Moto trouble so Yankupa ya domina so be a one chance from Madison Manu Siabo. Yamamunina chance Sompa 93.1. Sompa 98.9 Sunyain and the Brussels here Diana Panosia Cassia Boba Somo. Nana Samo draw the bunny ready Makotino be any. Abada Jasa Wako Chronomia no Fija Quabra South Mansinimua. Dankrama Kumaku and Num a jato Mama Maker say. Aquaquaya who send ye papa at the Amadicianum. Openi bi e dia todwa akyerem se wo Ghana card no a eno nkyira de bi e dia asem ana wo kan Ora Augustine Jedu ya wakwakwaya Forestry Commission panyipa wo bonomantemu e dia todwa akyerɛ se wono hia ankrankra nyina so obeka bom no aye adwuma no empanimfo ye da University of Ghana no omo de krata tenten ababonte fa na anu ada de si ye e wo school no ho no sanso ana dum jadwumako ye wo ma Ghana mo so atwa krata de apiegya e kyerɛ se wono adwumafo makomako dubako wayi wono nyina na honorable Michael Amua Awuku eye MC de ma de hye wo atwema nwabiagya municipal wasante mantamu wone Sompa kase de nkomo bi afoforo bi ka wen mo ne deba so mo sano pano sia kase bo hye no so ai sabusuafo nyumako bi adarma na wono maso asene brepam ye de wono sempa bato dwa medin ene akosia eje wakwade boaten menimenia nana kwabena kese ensem no eni Anra no meno siaka se bomo ya diamanebo efri kronom ya no wa fija kwabro south mensini mo baba soma de hia se wokọ kronom a awusuafara wosam ane se eja tofie binum adankrama koma kunsia ye hwemo krampo kire se plastic manufacturing company ba ko eka ho a ne nyina da eja edamuo na nyamencha de dum jadwumakuo ya won mo ba ho nipa makoma ko enum ahyen ye ba ye ya obeye bi de boaye ne nam so meja no ekọ fam kakra na ye kwa ma no so na ya ne yamane boni kwa me redu akwa akodi nkomo na ya hwese aso ana de chi yei eja na dum kura wo manfo ho te sei ankasa enam potam ho esitie kwa me ma he e ma chi hello kwa me timenka Sompa 93.1 Hello akusia mo ma chi ye na akusia apom ye de Nyankopon do me ho ye pa akusia ye de Awurade ase boye mu ade chi ye ya what say akusia mami emu akwaba empamra kondom soku pesa so ewo afidia sete efia kwa breast south tell we di kaka no na awira akusia mu a enu anado ebeto aproso ewo hanmo akusia na nya ndi kakra esan se uhwe sabi abrabo ayebo yi nipa betuna se obebo bra ne bedu baabi na ni tia na ne dan awetimu ene den ahodo e kan no ho wabra anya ne so nya ne dia na amanfo apenya omosi de na nyina ahide akosia na akoya akosia pa se de no edi ka tibia no ba dan prama ma ku nim ekoni to pa ahye nyina dirbe na duje edmefo de ma memmo ma baso esan se yumasuna omodi free nura ebe pumisa abe ya be no me nsa ya ti se gena to mu a me ko bon kwanti bi do na be no na ne fa ko mi no na be bedu a na ha fa na omu wa ha no dendende omu nsa da so a omu di hodwuma wo hwe police for nso so a na nso so omu nso so peni ma me mo so me police commander abaso district commander abaso pa anu abra me bedu ha no na openi e wo ha no a na one ne mranti wa no eka dimjafo adwuma ho a na omu di dwuma kese pa wo ha no omu gina so ebo modin ane akosi na mframa no anu odi ye wo hwe bebia na efiri ba kuma ise yinim enu mframa dodo kwa ebo ya na sa ade no na ade ba nti no enam so ma wo mo nsa ekoso a ni kese efie ni de dodo na akosi medical kan de eno ahye na nso so no omabo modin ama wo de na nkese ekokan ni nyina no ni kese omo abrabra ni nyina no ase bebedu ha no enam se egia de eto dan mu ana eto bibi mu a kwaswa shikwe elimu ninjino enam so ma kakraka da so ha nemu mu ba bia nka ba shia kwase ne wane de won de asisi ade efiri mu a anope me bedu ha yi na dimjafo no nonum anifa na yenyan tie se o bedu ha mu a be ba yi omo da so edo omo ka sa hodo egina ha mu a omo edundu krase de be ya so enkwose adefofo bia bi akwose bedu ha no se de medical ka no eno ane ye di tudwe se abrantiwa kwa ba bia no ye omo kese dan no wurabu na omo nse de hu no let me say be nyina no pempen de ebo se de ebo nyame mpa se anya de wo da le mu bi kwa na wakọ estere hu baabi eno
any idea yes enimu ekwan ti no ebedu ha de ha no mo ado na me yehwe se benya nadmo coordinator ono enu adwuma ni di nkomo ana pese ye pese ni di nkomo kaka na ono so dia modebo a wabo e dia pa ya ekos oni edi hu nkomo kaka so peni le ma atin e di ba ekos enano yo enu adwuma ye no ebo nkomo kama ama wo chechire wa ho dia wutumi ne wutafo edi ha ana pese ba ye na me abatu ha kama wisu a wo bo kwa Nyame adum sɛ yɛde bibia yɛ ama yɛne fire service for ne police for nyinaa ɛhwɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ gya no abɛtumi akɔ fam Nyame adum ano ɔtumi akɔ fam bɔ bɛyɛ 2 o'clock na yɛsan ɛbaa na adumfoɔ yi nyinaa yɛsan baa ha bɔ bɛyɛ 3 yɛn sɛ gya no atom asa start bio na yɛfrɛ fire fo na ɔmo san baa ma yi nyinaa yɛaso mu a sisi ampɛmpɛ nso abɛdu sɛdeɛ wɔakasa sɛ gya no akɔ fam I'm said the ATN some should be acting. And I have said I say no plan as no by say Janet to me no any day. And pursue be having a quanya so be fashion by the question what you know. Pehena I have be I and press will became one I say will be a day. And say credit to me there. You we notebook coordinator or no and a war south if you just publish south na mani ebo no so ye ba ye pempa wabo ya fa ko je no ya gusu ayo ha ye hwe se dia bebo aba ye hu abranti wa no te bia sa be wepi ekọ na odi hu akosi be bia ye be hwe ye be koso ha nya akosi a kwambe yebedo wase ene wamani ebo abusofo wei eye yamani boni kwame redu ne yete ne kefri kronom afija kwabre south mensini mu abusa safe na waka ye ho ayeda se mo akwa babie mu Facebook fo na da mase papa mo amaka ye ho ene anopai no abusa de ye nyina ne se ye kwayanim ewo Ghana card ho nsensem Ghana card ho nsam no de ya ka bebre e de akere mo na panimpa abedi akire ewo Imani Africa Kofi Bento na okasai ana wotre se Ghana ohun amamra ne nchi ama afe apem ahankron aduakomienu na ye didi dwuma no ewo niema bebre ewom e kire se enya Ghana card nko na kire se obi eye Ghana ni na wode nsem bebre atudwa e fa henti asema waka fa ho. If they are seeking to add people, what it means is that all those who have already registered will not be excluded through this arrangement. But you have a situation where they are passing a law that says you will only be eligible, essentially, if you are registered with a Ghana card. That is patently illegal because the Constitution does not say so. The Constitution says that identify the person, and the Constitution is a right. It says every citizen. And if we have time, we should just read Tenadi. Tenadi solved these problems and said that the right to vote is a constitutionally guaranteed right. You cannot use administrative law, whether it is there or it is not there, to remove it. So if what you're saying is what is true, then all of us who have registered so far will still be valid if we don't re-register, and that the rest who have to register should come with a Ghana card. That itself is wrong because the Constitution does not require a Ghana card. The Constitution says that identify, be shown that you are a Ghanaian. Any means by which you can show that you are a Ghanaian is valid. If you read the various CIs, it shows that the election officer should just confirm that you are a Ghanaian and of sound mind, the thing that you need to do, and that you are on the register. And the important part about the EC's register is this. The EC in the Constitution is asked to compile a register. Compiling means it exists already. The EC is a commission. There is an authority today in this country that is supposed to create an identity document. So you can compile it from there. Part of why we have this problem is the abject failure of the NIA to complete its submission all these years. We have needed this thing all these years and we have spent enough money. I don't know why it should be this difficult to issue ID cards in this country for all these years. So that is one of the reasons. If we had an NIA that had issued all these cards, then it would be easy for the EC to compile the list from that card. We panimpa abedi akire ewo Imani Africa Kofi Bento. Ora
Augustine Jedu a regional manager ya sebre wo kwakwo chire e wo bonomantamu forestry commission one more kachi na wode ato Ghana de hye nyina nim se wonso manu anipa kroye yake wo ma Ghana ye kwa ebretu no eno ane edidi ho ya ye hwe se dache enchirima so ensa beka bie enji se ye makwan manipa binom efa kwati kwa so bowuramu na wono ye de wo pe wo mu akwaba no sano a wo man ye ba hwere sika twitwiri pa ebumu nam saye so nti bra wo bono na wakwakwa hwa na mse regional manager edema forestry commission no wasra Ghana de hye nyina se obi yanka mom na ye nyina ye mo no na ne dwumadi a wokodie no entumi ewiemu die warasanse we nyina to dwa e wo de nyame wabra na forestry commission panyufo wo mo ye kwankogya som edwumadi di ama no na wo mo gya na kwan hyira no kosekora se won kotoa ne dwumadi so edwumane de wo mra ye no ye de adwo asantima mu ha no eno abia na de adwo obabia enti mra de ye adwuma ha no eno ana me de ko ye adwuma obono ma mu so ebono ma ye adwuma hoda ma ye adwuma at least first ana ye bono half no ye adwuma three of the districts enti mi intare no kakra enti me kwa minim se me heda mre kese ma ye adwuma do ma hinkro ma ye adwuma obichem ma ye adwuma ogoso omu se ye twa half no afiri bono ho de nanso at least mi intare no enti me kwa no ombetra na omote wase a se nipa na ti wadwuma na ase a obaboa mo adwuma na yenkoso wanti ase de a wo boa no kra na no hu se wo ha no etimi kwa education is very very important mo mate media ye di na se e ba se ye media na se ye tu na mo bia omo amfa ye se ye enemies omo ahu ye se we are partners in development they are partners in development dia na so mo boa me na adwuma na yenkoso the policies adopted no Asante regional boy madwumadi de ma yetimi di ma ye fefefe no eno ana ye de to aso akobono mo arehye mu se me ko na se chechire mi nsemu oni nyina nyanti ase a o be support me akasa me yabunu ni ye omo ankasa ba enti mo amu baba na se mo amu na adwuma na yankoso de a na jese ntwa yi Anwachi no ana panyipa ya wono so baba chire wasante mantemo sa regional manager the ma forestry commission Yera Clement amo omare enso edin sembe eto Nedi kan chenso operation ye adebia any forestry commission any Ghana nyina fa na nyina edinya nti nedi kan no medical ye consultation with all major stakeholders including you the media na essence nyina Ghana for na hwe papa ya befa so a chenso we no ebe kofom mi gidi se ya na ha gwen se obi pedua na de a na giso tukwan kwachiri na okopedua di papa ya befa so a ankrankra e wo asantimam no benye dua so adwuma no e pe kwan a e to fa so a mo so betime nye dua aye adwuma e wo ne pan so one of the key areas of the forest commission nti nuadua de ye da o ye sori o e se ebo modern se enuadua ne bedua nti se mo hwe especially in Ghana no a e se obi a mfadua ba kokosi na fichire nti nuadua de mbaba hye me nua Jedu de oye nyina mu kena se de be bitime dua nua na etime fo yentuma pafra e hwe green Ghana din etie no a e se hwe se oman mu nyina no e be green nti ebe se ye nyina nkrenkre media mu nyina mo de ho bagim se de mo assist mi se Yedu no nso me be mo moame na ye nyina enka mum na ye modelu mo bi anti wasantema mu ase nuaduan de eno ne ade ye ase ese nyina twi mu so na edua nua no na enkirima so ebeto Ghana se e green very dicey area but nanan mo abodin no forest commission nanan mo ensase ne yomo de a enti ehia dialogue ennua ewo mu nyina so e yomo de a enti so bi ekotwedua na obepa chewo a o se ye nyina timi transe na ye dua ho se onua na okotwedua no o twa e de egu onu ankasa botom anaso o twa e de community ni yie na community no so no on be lusu anaso on be win enti ni nyina ye se nyina be transe ne sinkonya ne hu se so bosu twedua fa kwa papa so no twedua ewo se ye nyina da ye tena se ne sinkonya ne hunu no se wo pese wo twa dua wo so fa kwampa so na watumi atwa no watwa ne yie wei eye Ora Clement amo omare wono ene baba ye regional manager e wo forestry commission ye wo Asante Mantemu abusia ye ko University of Ghana nanu efiada nwumre no na ensam bi firi ho ba ya na kyerese eya asamo a eya ahodwiri yie pa ni nyina ene se ukọ suapọ no mu a ba bia na de suafo no ewowo no
ya na ya chichechiche mu ama yedidi ahodo na tama ba bia ya sa adesuafo no eta ewo no baako aye Commonwealth na baako so aye John Mensa Saba na aye BB abusua ne nyina ekyere se na ekoso asa agro ekoso ne yetetere hu se John Mensa Saba no omutere se omudi ade bi efe ne se Saba First na yenim se adesuafo no se basa Germany ade de mo makosuapo ahodo ne de munim ne American na ebra John Mensa Saba for no si Germany ade sa nigi amu ya omusala first no ano ena ba disuani ne baako ekofa Commonwealth ho sadi asem no okokan ye o sadi asem no okokan ye o ene abusua ensuo buru awo se buru omo hwe no papa emo no hu sampa bibi akọ widiem na ebra ne makọ ne widiem sa efiri Commonwealth ho no ene o se me na maboro me sa no montwen ya meba ene wo demireka akọ ne nua no John Mensa Saba ho no se masa mote ya ne ya bro me sa no mo se ya bro wa he no se Commonwealth ko he so mo se ahwe me pa no be hwa disuafo nan kikiri nya sam ketua suaponfo kan wo mo ho ehye ties no hye cars ahodo abusafo ya modi achi e wo Facebook no ba behwe a cars ni bia na apakisi ho no ana ya hye no no na aka ho bi mampanifo ya da suapona no no o me de kata tentententa ba bonche kire se o mo no sabi adesuafo ya mo ho no nyese bi o mbe so obi aso o mo mbe so obi aso ho sa abanya japade mo sese japade akese ye wo ho no abanya japade ya ebe boa de kire ne adesuan o skum ho no mo sese ne sa no na omo beja obi ase won fa ne ho ni sa odabi na omo guso ya omo hwehwehwemu ase pa na sa hwehwemu no omo frase no se bi asemase na so obenti no omo hunu se sa su ene ban ye koso e wo Commonwealth na fa so John Mensa Saba ntamo no wa wo ka ho obi no ene omo kan ya no kotodwe nya da so omo de ho ba cha kura na busua ekoso a frifie no koso amaade achi no ada ka ho bi ma kire se sa prosifo anka ho ankontem de a na kire se asem a ye kan no pai no na eyasam foforo ka tam de ba mte ekire mu se wo muguso ya wo afiri hwehwemu ase de be koso obi asoso no wo de bebre nsam kirofo dum jaju mako ye wo my Ghana mu atro krata de pagya ye wo atro se enipa makomako duba ko ye wo me adwumafo e wo Ghana National Fire Service adwumani mu no wagina won tumi so ayi se nipa duba ko nyina adi na krata ye pagya ye mpanyifo de won mo sa hyase no na won mo kyerem se nipa duba ko emu mienu ayi senior officers ana emu nkono enso ye junior officers na de atienie wo mo nyina wo mantam ahodro wo mayi mu ene mensi ahodro wo ma Ghana mu a wo mo ye adwuma se Ghana National Fire Service adwumafo na nansentam wo no sa ndi baba akoma kudu ba koyi wo mo nkasa de won mo pekotena tena fie ya na won mo bu nkrofo fa so chese wo ho no anu obi afrew was me ye adwuma odum gya adwuma kuo won makache ejifasika se bra ne yemfa wadwuma sa na won mo ye ama nipa ba akoma kudu ba koyi won nipa dodo won mo bu o mafa so wo ma Ghana mu no enya sem ketewa na enam se nim guaseo wo yemfa ta kani banti ena adwum gya adwuma kuo na gina won mo tumi so kire se wo mo mpa ni guaseo bia opokun fa ni nkunwa mu dware o mo hompai efi na de ko nipa makoma kudu ba koyi wo mo hie o mo wadwuma kuo mu biem wo bia nkopɛ no ba bi ntina sane o mo pe o mo ho no ena won mo nya no na won mo sha de hye no mo bose ade bia da efa no bambomuo dum jadwuma kuo no se beye na begu o mani ma asede enya de on betena se atwentwen so kora ama mfofo adane won mo kwaye eni nti na nipa du ba kuo won mo gina mo tumi so a wayi won mo nyina di won mo hye Ghana fo nyina abo se obey won mo fam de bia tini ni mu ne no kware mu sane beye a ensanso bɔ ne biada enso emehwe wo mai anopa no nsiabre me kase na oguso a utie no e wo Sompa 93.1 FM no achi Sompa 98.9 na abusua yankwa GP RTU na afenso asenkafo entamu Deputy Director ewo National Petroleum Authority NPA eye Madam Linda Asante no watrese omani ku asenkafo ho papa etrese sede omani ku asenkafo ho no se omani ani omudwumade no achi a no mayetiafo etrese ebraso se ewo so hwe na otimi ma wo montete ye se beya se bia driver semase na so obentin ye adwuma na wo fa filling station na wo nchen ho no abenkum so wo nifa so wo no ase e bia okọ filling tank na wo bu 1 gallon bi e dey lines na enema bi koso ho na se nani anye ho a no hu ba bia obeka na asem na fa no hu kwan pa obefa so a obeka na asem no ma me lenda na asem ni eti ye edwumade ni se ye hwe
stations so you share import export and a distribution of petroleum products and you know consumer no so or dey ni sika top fuel no ni hu hia pa enti ye djuma die no bi so say ye hwe say sika wo dey beto fuel no and for so baba so na mo koto fuel a enye enti ye check so mo say wo koto fuel a eni ma wo say wo hwe say ye nsisiu wo koto na onya problem a dey wo say wo ye MPA wo ho say bebu a bi na bi nyina because apart from say ye monitor price of petroleum products no ye check say industry players no mo ye the right thing so no consumer no so hu hia ye pa enti say about down to the consumers see our 10 liter can we filling stations no so wo ko enti nyina kan education no ho ka wo ko filling station na wo feel say brebu ma wo no anso a say the sky wo tua ya wo kwan say wo bisa 10 liter can no na mo de check it so mo amma wo sa akonya na wo bitimi free regional offices no hotline no na company say wo ko to fuo no my station ni and many ma your officers me ko check filling station na dey so mo ye no o ma ya I think say bi abani isu na say ya bro have region we have been doing this in the news our news that's what we do our inspectors are ever ready to always go when we get the complaints oh station no say ba ye be checking na say ampa say e bia wo under deliver na dey we the man no so asen dey wo senka wo the man na ye be twa so twa the man filling stations are omo yes na omo ni timi sanctions wo say penalties bi wo ho and ye be to station ni mu dey amawa adjust to pumps no to fit the actual price dey ye ni omo dig ta ho every day into omo ni dey wo so omo ye but omo so nim say inspectors also were out every month omo go out to check into the obe to samra no nim say asotwe wo ma no into the ebe kan say omo nko so nye ne say ne MP aka ni shari e dey ato ho a ya kire omo say the rules and regulations no as far as of product as far as petroleum products quantity and quality is concerned. Pani kwankyerɛfoɔ abɛde akyire ɛwɔ NPA owura ayere Lenda Asante ɛna yɛtene nkan na ɛnam sɛ dwumadie no ɛba so Asante mantan kropɔ Kumase ha sɛ murom nti ahyɛnkafoɔ bi ekɔpie mo dwumadie no aseɛ no wɔn de nsɛm wei ɛma Sompa kaseɛ de ahwɛ gu ndie de modie ndie ma ngɛdɛn ɛma woni nko nsaba sɛ atete ɛha adwen nanso so nyame nim ni ha nti a amana basa yɛn fa sada man sɛ ɔde mfrɛ so adom yɛn abusua yɛ to ansam no so akɔso akɔbra ayɛkɔ ma no so na yɛ ne amane bɔne kɔ akunya ko akɔdi nkɔmmɔ ade free ekropon akuapem eno ewo poyemantamu na ne yatie ne se mentemo wase bi yekoso ewo kro no so o meka sei etu akasa nipa ba ko ba bi oda no ano odin kwakoma che me jo so minia ba na ho boko ne mbom no menye sese kakadi ni ye kwabena nyako yo ye dasi kwa bi boye mu en yo minia ba emi se kwapema mu de meka se ho ense da enwo saa ebeye na wotwe emienu enie na osobo ehya ase bobo de ba ye ense twofo yedi kan ma gbon panyifo yom so tese da bi ne beba ekaka kono ehu behia so betime tu hu anamo ni nyina no ene esen yenyina enimi se afibia no eyade a odwura afahye ekoso ewo eye bepo so bepate se kwapema emu na eche bia na efa bi a omo na edom oba ahema ono na wo edukuru kwapema kropon oba ahema ono na da kwapema kropon ano ode asem na kokopie mu ewo National House of Chiefs asaso akopie mu Regional House of Chiefs ni nyina no odatudwa atem se o se ade ayo kwasi akufoto so miensa a ne ya pa ne se kwapehene no enya ade ono ye oba ahema no betima gina tum ne aja tum otena anu ntom babo tere batudwa atem se enya ade afi eye odwura afahye no betimi apene so atima ma no akoso na bra abushafo de babo tere se mo batudwa no enya okwapen ehene ene pona nanama tankonya so babo tere batudwa atem se da bi odwura afahye na afi bia no yedi anu nti no ade ebeba so afi mu sene ampanyifo hye no da da na ase beba so asema so ase beba so asema so na otwi mu na efa bia omo na dom oba ahema omo na oba ahema no ababusua omo omo adwen se da bi ombe so mudi na wotwe da bi na wotwe da no so omo babedi no na yedi kan so butu akosidai yedi kan de tabo so ato eye dede yosunti na ka oni hu akonya so ombetimi adi eye na wotwe eda no
na ebra panyimfo tie se na wotwe dan ekoso no na ba mu hina no abutu eye kropon na na aferi bampo onne dom ebopie bia ya na omodi na wotwe da no na omukọ ho no ametimu ho ase bae embetututu otimi ma no homre so ma me no ekasa etuo aka oba ahema no wo ekropon de hye baako ama sabra me do kasa de na be pie mu ewo East Region Hospital wo Kofodua panyimfo etem so mugusu bon ho ba se de bon betimi age no enkwa na panyimfo ekirema sabia me no ekasa no be pie mu ewo kropon akwapema na me da na dikaka tiefo so hu se ne ekoso ho no mo de a o se ade yokwasi akufoto so miensa no ene nyina yenim so yo man hina yede na tuasi badwa eso na so oba ahema akirema enya ade a osefata so tumi di saa ekonya na no nti watabra asem da koda na nan matra konya wapu mantem ha no ma ohwe binim se panyifo betimi aka asem na masum de atimi da no ho adi anu nti na oba ahema akirema enkosi sai East Region House of Chiefs panyifo betena se aka asem no amia usampa osiade yokwasi akufoto so miensa so oyekwape hene anase poronyo kwape hene ne de enya don be pene so ama odwura afasha no atimi akoso sabia me no kasa ne de tu atoto ama nipa ba ko aka owa sabia e de na so abuso ne guso adwamo na so pampe ese enya don be pene so ama odwura afasha no atimi abaso na so na na matonkonya so wo kwape makopon ese ba botira betu dwa atem se sebe na osiade yokwasi akufoto so miensa no ye fa mamre kwa so pepepe na ni tusi benyo eso enu ti se busua ni so mo po so mo empo omo de afi afahye no ayade ebetimi akoso to mo chema tabo mo de atu de yo eso no obia hwe na sa tabo no ontimi eni so kena be ya enkofa watimi no aka mebia entimi information se senka sa tabo mpanyifo atu de so senka busua no etie ya na ka kokofet yotuto we nyina entimi afama sabam no kasa ni de bambo ho nsema yere pampe wakwapem ni titiri wo kopie mo ba mu hene efi ho no ma esa se mabu no bi so achem se da bi ba mu hene di adomanim ebe pie mu ewo bia no budi na wotwe da no metututu ko kasa ya kan nipa baako eno to mo chiem a ene be ya tekate kamo so mo fa ba mu hene eho enche no nti me no kasa kopie mu ewo ba mu hene ni fie ene eye kopon akwapem ahin fie ho no man kasa bambo panyifo ati kro no maboso asabia me no kasa panyifo achem se omanfo no po mo mpo odwira afasha na beba so nti omanfo nyina akoma mom no nyina nya dipa baako se na be adwuma den betumi akoso bambo panyifo so chema amudo mo jam na so abrane amudo ne magugu apono so emfa ho ene efa baako a woni ji ho na so mafo baako moni omudo e omaba so be boja pade na omanfo ho ebanto so mo da de sede ato ade hye wo akwapem akwapem ene ama ho do twa ho nyina hye ade se adaworo ma omo mmehe se pepepe betumi da no ho edi se na beboa ama afie odwira afa champanyifo eba bedi no watimi no aka mebia entumi ama timi no kasa ne do bepie mu ewa kuopon wakwapem a asumdwe eda no ho edi na mmom no esuma se ne de bebre na echem se champanyifo po champanyifo empo odwira afa chane de enya de beba so ne abaso otena ene na akwakoya asem se be kwabe ye da se wai nyame ya doma no no sia kase bom ye basa afro ne ahwe de akiri abusiafo yamare boni akoni yate ne nka efiri akropo akuapem eno ewo apoye mantemu na chese menteme wase a ekoso ewo ayefiri no temu ena waboyemu enchimu MC yedema de se ye wo atwema nwabiaja municipal wasante mantem hase yewura Michael Amoa Awuku woni ne dom eboanan ekopie mu sade yedi kan ka kire mu sa yoro hosem ya akoso ewo atwema nwabiaja municipal wasante mantem fa yenua ba ma bia woni yenua ba bia jamu ya wafo na nkwada mienu ka mo ho ya kire asem no si ewo enkawe ne mpotamu a ya kire mu ade ya kire mu se ebro mu se pampan bi free dem ho no mo eba mo kohwe ya na be ma no entias na oba no so entias ne mo nkwala mienu no de no mo nkwa akura ya free wo mo nsam wo no ebra opanin ne dom no kɔ ho no wo bo aprosifo abaso pa kire sa aprosifo ayadwumaso eno achi Dr. Pani ya wo ebu akwa polyclinic ho Dr. Mensa Manye ekire sampa o ma yadwuma pa ewura Michael Amoawuku Abija omu fuel bo no na omu concentrate so maya omu concentrate no maya mi fi se ka wura fo na adawa fo no ye ho beto ye de kan abusia ye nane ye ho kakra bi mra na ye ba na ye mfa agudie mu nsam kakra ensoso emfa ma ya ba Sompa abusia ye da se ma wakwa ba ye kwa agudie mu na afa nsu ahwa agudie mu nsam no pai
yawo ete ema wonu misa yipia no asase nti yenko na afa hwe no games ahodo bi ekoso na enenso yenhwe ne a ebekoso no games ekoso no yipia no se ne sekoye Fulham 2 Liverpool 2 sanso na AFC Bournemouth 2 sanso na Aston Villa anti Leeds United 2 Wolves 1 Newcastle United 2 sanso na Nottingham Forest 0 Tottenham Hotspur 4 Southampton 1 ye no Salisu Mohammed Oshe no hu game no pa na nyasam ketwa na Everton 0 Chelsea the Blues Abidjan Blue the Pensioners yenso yes omo ba akwa omo ntumi ante na nyame yadom Leicester City and Brentford and I Manchester United Ten Hag the first game abobo the Manchester United bobo ko saying ana ebesiako one Brighton and Hove Albion and bebo ya na mo so West Ham United and Man City ana ebebo na sa game no ana Joseph Guardiola ya wo manager and Man City bobo ko den samato ja kirem say Abrante fan say Bernardo Silva said the manfo bi kase wo Barcelona bobo ko no enye sa na tie nyame yadom akina agudi man internet na so the update nyina so betimi abrao na wase no so say de di kan ekọ so no bie yipie na no kra no na eye Crystal Palace John Ayum team no na fan so Arsenal the Gunners na manfo be ka no ma no so kra ebra Crystal Palace na Arsenal game no eba so no na Ghana form ran team akoma enan ene ne wasa game no mu a na eye ne gisam papa edema Ghana for ho asam kakran so eno no na yenko German Bundesliga no na fan so hwe de free hoba Bundesliga game bia ekọ so no Eintracht Frankfurt 1 Samsung na Bayern Munich 6 sanon so Abrante fan Sadio Mane ya wa free Liverpool bobo kunum akopiem e wa German Bundesliga no no wa send the first goal e dia ma Bayern Munich bobo kunu a akoya ne gisam e dia ma wo mo eno games ne bi ekọ so Union Berlin 3 Hertha BSC 1 Samsung na Borussia Mönchengladbach 3 Hoffenheim pan akomko amama kai kane club ya Kumasi Asante Kotoko defender Isaac Okoronko Vosa ko jina chero Rastaman through one stone ko pressure ho de ma wo mo nanso akomko mantima ni nkunem Mönchengladbach so mo miensa mo timo ba ko Wolfsburg 2 Werder Bremen 2 Samsung na VfL Bochum 1 Mainz 5-2 AFC Augsburg 0 Samsung na Freiburg 4 Borussia Dortmund 1 Bayer Leverkusen 0 na enenya me yadoma Stuttgart and RB Leipzig and ebebo FC Cologne and Schalke 04 Saka no fear ana ebebo yanko French League 1 no Strasbourg 1 Alexander Jekone team no Strasbourg 1 Monaco 2 the course so and no Clermont 0 Paris Saint-Germain 5 Lionel Messi epuso ntanu me no na bicycle kick bia odi to atramo no na nyasam keto akura Neymar ebobi Marquinhos ne wona keka ho nyina no etime puso ntama ne ko so kama sanso na Olympic Lionel 2 Chelsea 1 na Abrante fan say Alexander Lacazette ya o call Lyon no o jetuma papa e ma wo mo and the game sababa so Troyes ebe Bobby sanso so na Nice ebebo na Montpellier ene Troyes ene ebebo sanso na Toulouse ene Nice ebebo Lens ene Stade Brest ene ebebo ene afenso Lille ene Auxerre ene ebebo Angers ene Nantes ene ebebo Stade Reims ene Lorient ene ebebo ene afenso Olympique Marseille ene Stade Reims ene ebebo ntiana mo so chanya mo yatomo a emran to te asia resource course nyina nso so no omede bebrebo na wo hunu sade resource no esi ekoye nyina so anopai na yemfa ensem nyina emra na wieye keke e woka so ma ya chia no anopai da ase sanso na wohene ba kwa me apia luku je no wo Dubai wo no ho kan anopai na masemo hweyen sanso na Dr. Babasa mo master planner Kentampo junior also wa pa mu t-shirt no efe pa wo enka wunya ba ko anka woni bagye mo pa ye behwe se bia e kwanda ho ana yetima brɛ ba ko a ya wo sebe makoma himfe o ma ya channel pa Brazil San Santima pom 2 pm wo se enye beta kura jatu ato ano pa kase no sanso na Patrick Adukofi o ma tom pretend se ya wo se dam ona bo abedi kwanda so wo dia ba wo su kase no dia no pa yi enye beta kura ya tete utie e wo Big Joe shoes enya sam keto a Miskos Pelele kaso a wo dia ba na se happy birthday nkoma ni o kan ya o kaso a Kamavinga Valverde Tchouameni hey, Real Madrid 4 players me and so indeed na waka bom sa no wo said Reggie and Cramantem ho nye beta kra Batista afede wo dia banos hey Ghana edena ekosabusia yemfa ensam no ensi ene anopai wasamufo pani yewura Asante yeboa Benedict on the dom no ye adwuma kama ede maye anopai na ye na school fees Akiola Piqué Godfred ni na afenso so no Sompa didi esa waba busafori nyina da mo ase sanso so na akua nyako awana na afenso so no chiame nimo ene busafori nyina de tajenis mo ye mafom de kama ede boaye nana kwabena kesini anopemene ejiwa kwade boati na ye koi na ye kai wo se wadaroma boaye kakra wate efri se ojumani bi petan na ye seremo adamomo ayen
na enya baabi ma no na wonfa ne tinto wararo masa wo single room self contained ewo bosen swame kropo macro breman ana brepo a wararo matie ne ye ye per single room self contained amadwuma ni bi